na ono so onya abotre so be kire wo ama wate won ase teacher ni die adwuma no no eti obie na no se menkura onhye me se ne mi kire mo ani me kire mo ade mi kuta chok mi kuta aba mi chamo tuo na me soma mo na mo konsuo na mo bubuja na mo champempuro yesa na de biye beba somewhat on sense monso yesa na de biya mo be na mo titi ho ene kwa kire mo ade e bedru brebe no monso mo be wie school ama mo mu biya ba be kire ade ama bi no so atena ho atiem se de mi ye ya somewhat sense no kaya no na nkura no ntiase na onso nya abotre si obekire wo mu amwate wo mu ase mo amunim tiche ne adwuma na abotre do so yi e wo nkura enti otatu aso se me nkura mo hwe se ne me kire mo anim school dem me kire mo ade nye se na da bia mbe hume e beduru brebe no ba bia mo be hume no e bia ho no na nye school dem ebia na edwa so edwada na me son kenten ya me ton kenten asemo kenten mami mo akwaba emfa ema dwumadi a wato ne din na menim so edru edwada ekosi ya wada no nan na mene mempanyimfo atenase na menim dwumadie ye de aba se ye besua de afa ye ho adwene mami nka no krenkyerɛ wo obra ene de wankasa wabo enipa pi ede wombra ahye obi se obi na ntumi amoa wo mete wase etoda obi betumi adi wabro nanso ye wonipa bebre wo ho a ebinum yedi wo na bro a obo wo ho so no ene wanya baabi agina ye ka se obi atiyi a enye sika wanya ama na buru so anase ofa ne bank account to ho a sika dodo edam ana dan akese a owo ana efie ahodo a wasisi no baabi ahodo ana se kasa efe dabi ebetu ya wasa wo sa ne mani nyina na enso ade efe na asomdue na oni bi anu nti de ye kan se obra ene de wankasa wabo nti na menim sheda ba se ebetene yakwan na wiase sa wote wona wabra bonya wankasa oman no a wotimu no wo ha oman no abusua wo firi mu no wo ha abusua no wa wofo wo ha won empo baabi a wo ye adwuma sa abrabo nkoyi a wo ha won fize toda niema nkoyi a wotimi ma obukurafu ade ensese obufu ho na asane ana atre aka obi nanso se wo hwe wabrabo na ototo ne yi a unya manu muso nanso onsresre no wadida sana nyankopon aye na de etibra no nan apa ho semadui no enenso eye wukuada hye no nso nyankopon ye adoma ochena ye de yani ekire wiamoase abonten so yenua kwa mechei enti ye ba wiamoase nana menim no yakoye ade afiri ho firi se abrantie yi amane a watomu no eso enema ya de bi kakra abrantie no sabe nyeso okoye biribi bone ene de esan ato no abrantie okopedi obedie otu amena wakoto aduane adi ote amena na no se de ohun ya ne se wokom na nyame ade a enwonwa wo mu ni se okona ne ti na di kan nanso okoto mu no na ye ne sisi na akopem ho for 4 years ni abrantie no adadan mu ontumi nya hwe sabe ojane na egu no 93.1 ya de katita krasto ne bemam na arahosem ewom ni se ewo se nka bosumi bia no okosesa no nanso etimi de 3 to 4 months ohuna mane nkasa ebi ni ho okopedi obedie ni ato kwa miche no eti abusuafo mo a mutie na minim mo a mo hwe na minim ewo
Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube no nso Sompa TV no adika ka cho se hodi de hear me pa ne se o subscribe o like ya no wa share na wunua enso atimi ahwebi hye no nso se eno no bomodin pa ene me bia homa no kakra fi se ochena na ye ko wiamo ase no ebia wutie mi free magazine wutie mi free adum wutie mi free ba bia wutie mi nka free bia wo kondo se wo pese wo ye biribi de boye nua no kings of for na kan wo se ketua bia nsa menim se enche saki be wa ha na ebia ye bia homa no kakra obi kakra wo a opese ebi kura ontumi maha opese yen ye babeje eye mo anwa semena bibia ofi se wo di chehiani wayi a eyeye no ye beje wada form for 4 years oba ketwa na akwara no suku kompo eyasem anyumrei na menim asuni obra sanetie etoda obra fe ne senkyere wa aya edi wunya papa eti anyumrei no wo yonko da ene woda ene Apostle Paul Kofi Ajikum the great man waba na yakasa obi aben no nyame ahyeda de ache no ne dofo ye friend mu kase hema mama anyumre mechiawo udu yuka abonten so a omuni ne pa na se ye cancel wo bi bi ho no gifted nyankopon ahyeda de ache no edin se obenya no Baba Kwaba. Mejesumu, mama Tofiakwa. Na what is say? Adumo. Yafio. Yes, yafi papa. Oba onze oba ya kosi asire sa. Aha. Opie ya rock say ha papa sen aba. Na ntia say ye beji apo no no. Baba bacho abrabom ti say. Nyame dum eye pa. The radiasi. Eye papa. The radiasi. Na ma memfa kwanya isu na menchia masi. Okay. Masi ni mpon wa ashchan. Okay. Eye na sumanko ahin la no so. Efene no Mary. Okay. Adodo na fe no gare. Ogale. Wade wapati ye baba. Na ya be bon komo. Abranti asem megiri se meke no na mahu se account. And my request for envelope. Na no kwase mi. Papa we dey say abefu mu. Aha. Sanya okan no ketwa bi ensa. Me da se. Na adwuma no ayeye na kwa de se biso gya adwuma. Okay. Abiri bia no nam a esese obo ahu. Okay. Fi se baby ya ntokwa na ibetimi dia foforo. Ni aya beto no. Ye ntimi enyiye ni. Okay. Enkono sa. Kamenya kura na nka okina de kam ho ne nyina ye ko. Nenso bia ne ntimi no mo anko nti se ti bia no se etimi de bibi envelope mu. Wow. Na monso moko a modi akosom ye nua no mai. Fisasam no anodin. Wo kanu ame senya me honam si ye me no. Kafra baba. We da see. Rocky ena mo modern pa no em say ye short video bi. Many akosia wi a ye bebo sa video no. Okay. Na ye wi a ya frɛ ya bia homa no na ye bia homa no a said ye tie bia no bibia wo se ochena awrade adoma wo pese wo de masompa fo se yemfa nkoboa ye nua no papa we do amana mi nsam hey awozia we de senya ketua bia show na se de wo kan na we de wo yi ato we ni hey we de papa we de yem kura hye hey ketua mponi nyame hirawo waba afu mumpo no waye se ye ene enim se senkanfu mumu a ka ba ya mara brusa na me wonhira pa wate wonhira nemu na ko fonhira papa agosia tof ati sai me ho den pa ese be men na tini kana se be men na be ma hoi ne ho na yeah ai what the baro no be men na me ho den what the baro no me de badi e bei no si de unu se meka hey papa ya dia mani age okay o ya dia mani age pa nyame anim ni nyame onhira wo yafumu manyina
na ba bia nkoda no nyame pese odum koduru no mfom nkonkoduru oyade nsanse enye ni panyina ne tumi ye ni sei obu onom krampo a wo hyebo a oniso ena wo so kra de ende wan hye yebo nemomu eneyi anu a wo tese ye ka no ena wo gina so ye bibi nti papa yedase pa esie ni kaje ni accidentia ti asida 3.1 mi oisrawo nti ene ye koye nsem no so na eja tew ye dia baba som na sane ye Tofiakwa edi kan eka ye no ye wie ni nyina wie a ye de video no ebeba na adehye no hunu okay de eda ho no nyame yadma wo kina okay dwumadi aye kwa akodi enye sa akoja ma me fa we ntwa mu se kromu ade wonim se eba ai chese men kan se Ghana nkasa open live banda aya ba akope di aka no net watwa so di aka na esua na esua na eno ni Lovers Band. Wow. Lovers Band. No mu na bobo boy anua na wonim se course wa eba mi so no ho se na no metina obi kem no wo bo na wonim se watwe e na se wo na me de to ye ho anwu yi mo ye wono so bo no wo ho pa na bo e na so mpa na mu na so mpa na na waba na anya na so hwe se drive bi shemu e wo hu bi ase just ye no aja frank ti o na wonim request ya eba no pressure no anu ayedin na asanteman ni wiasefo nyina se sa live band no omuhia na banyifo se enkote drumra hai enti enche I was say you get that sponsors bi then you say bia twice a week bi kura no a near the abehwim because one say engineer baako so mine Charles ono trase na o fixing niam ni nyina wie na Kofi ebegina nimu na goodie for man gu akire dia na wo sabe o te kokko so kura di ni birthday e wo krom ha Lovers Band ena kobo ena kotoko ne has bo bobo e wo stadium ha stadium kakrakai Lovers Band ena bo ho no magege wo mani amachi de say e free da me hu Lovers Band niema no me mpesa me de niema bia be kwa akobo enti owura Franka waje wona ye de CEO ena de obo ni chidom eye Mr. Dapa papa eto ni botomu ano owura Frank say Tofi ochina no papa bomodin na bra na oba metumbotomu a de menya bia no wow na de ko onso de kaso otu botomu a Dallas ora Franka waje kaso otu botomu a na je se anya ba ira bro wajo oh baba God bless you nyagopo nhyira o waboa me niema bebre na me wo program bi a every year me ye prisons yetimi no aduane 4 yetimi take away ni yetimi ye baako 4000 pieces 4000 emu ena yenya kwanya ko prisons ho kobo live band ma omo ho ya ye no for be 5 years Ura Frank Radin Shrao na onye ne kase ma yen abusiafo baby a adru no na oye program na menim na wo mpanyimfo atise ya etie wa o mabọ bradru baby na omumpo etie a na wo a wo fefe wa abrabom no de na wo beye aha na sese wutie na wo de bo bra suahunu so ene yadru na eye segment a ehye na menim so eye brego nwoma ene ye kenkan mesraw tie bi na fo bo ntoma no na obehu se obra eyokon akosia tof mamintio 3.1 obra yokon ampa sene Tofiakwa di kan di tu dwa na busiafo ya tena se biemu na menim dwumedie suahunu so na adrui ya obregu nwoma yeguso kenkan de mamo no yanka kai ho kakra de no rekọ so na fei yemfa na de no enwom tiawa efiri ho no mo ana kyese videos no ana Tofika ho asem no na yini nyina ma de hye so atumi ahwebi sese kwa metua fra wo firi dua so behwe fom ma ne mubuye no kwa me de ho saa akankyene gu wa braduane esije so 3.1 tina nanu wonse do wagya ya abraye mu ne keni ama kyese abusua pata won mani a
empata eno ena akwa se akoda enam kwa metua ene yabre yeso omode ne ba asase suo no mekire kwadwo mabre akora no so aka na feko na wawie suku na kyese ewo so to so enda so ne hwan enti ene ye ba behwe baabi a wobra ede yabre yi ene akoda e friend se kwadwo mabre ebekwa akuduru abre wo papa aka baabi enti ne eho asem ne ba beka eyo bregu nguma jejwe na yento aso enti kwa metua fira wo firi mu no nyame no kwasem ni ede wo haw kese ebeto yabre yeso emareho ehye ne ma sanse na woni ni da so ba bia enkodanke to amotu bata na mabo obi kuroso se mba be dipa afedie de be ma wode ba ye no be ma no aka baabi enti na ni da so aka nyina no Sampana 3.1 ye friend se kwadwo mabre ya omode ne ba asase so na nyame anim ni seke so a ya breye wo so bi pa sene wo yiri bia ba de amane kunu wa bre wodampa so de ya breye ye bi e de makwadwo eye kwa metua enti kwa ba ne sa no e ma wo manfo a wo mo ahafo abuom e ka wo mo e mo mu yese o meboa ya breye ama watumi asie ne kunu anokwa entem so wo mbobo adaka eyese wo mde kwa metua ekwa kotum na agya won makosie no na wo mkobo na na amane awie a ya hwamamre ne amane a edi akire prekope wo mbobo adaka awie ne ye pagya kwa metua de na tomu a sukesie bi firi hi abeto na di asem nie ensure toya ba se don hwere miensa chi ansa na agya ye enti no obi nti ase se ada na kwame wo wu yi ayase na bra so se yakwa akosie na afede nsuo ba be se ye ne so emu wo mabam ede kwame to ada kenim eye brebre ekokosie no Sampana 3.1 enti sadan de wo mo anam obi anabi wo mu siripe e ma ade chen na we na ade chen ye no ene odi kura owo ahafo abuom soma mo makofre ya bre yi aba ama won ma bisa ya bre yi se oba pa se abuom enya abuom na ofri baabi ene wo ba abuom se wo ba be ye adwuma ena wo ba ye nso so ba ma won ne tie eti na no wonsi adunti aso mo ba kwor makwa ye no ewo munchi ana mo ba makwan ama nananom ayeyi no heye wa bra na kan sa asem na twetwere wo ba ne bo wo hu asem a won kan san se ni nchie ofiri ba ye no asem bi nti na wo mutu free fa hia kobo ye ne wo mo babo mu sesen e wa buom enti ya ye ne se nana se ne akwa ye no sese ha ya na kwa metua wa baba ye adwuma agege moni a communal labor ne ade kwa metua no oba bi nti wa ye adwuma ache ya wa somoso mpanso enti nke betumi a anka yenya ye no heye na bibia atutwa enti odi kro etiase e ma won wo hye yida eye no se ne na nhye ne sitie e wo abuom eye na chi no na afedie no manfo no su se anka de akwakoduru de oba kunani e wo se wo se tim na agya wo ko wonchi na woni akoda ne nyina akọ se ne be ya wo kene bi na obi nka asa asemra na nsa wo so kura wo firi mu a kodwoma bere na ne nkoye ne totontoto o manfo no kan bia na so ya bere yi amfa iti ama wono ye se da bi kodwo ti wei ese akato ne bro no wawie school afa kodie encheba enti nka nyame ya adom na nka kodwo ti mi wie school a na agya wasade na koninchi enti wo ye nkakra eye besi adwuma no atonton besi no ade hwa akoda ne school ma nyame adom so kodwo ti mi wie afa kono sede na wono hwehwe no na we na kodwo wie na kyese e wase kodwo to aso sika wai eni da so ni babia ma mi nso na ton besin so adwuma a woye sika na kwa se kwense
yɛntimi fa hwɛ obi osuapɔn mu enti na kyese ɛto nyame ɛna betumi aba mu enti wɔm de yɛ mpaebɔ ɛne mmɔdenbɔ ɛna ɛkɔ wie sɛ teacher ni baako a na ɛyɛ kwadwomabrɛ wɔkyerɛ nadeɛ ɛka na koma ɛna ɔyɛ sɛ daabi mmɔdenbɔ a na kwadwo ɛbɔ no wɔ sukuu mu nti no wɔno ankasa bɛdie no mu na wɔkɔ sukuu panyini hɔ ɛna kɔdi nkɔmmɔ ebia na aka na koma na anam ne so ama kwadwomabrɛ atumi anya adekyerɛ mu kwan na nkakra ne ɛde na ɛsere nkɔda yi wakyerɛkyerɛ wɔn adeɛ saa enti wɔno ankasa die ne mu ɛkɔ sukuu panyini hɔ ɛne sukuu panyini kɔdi nkɔmmɔ ɛma wo yɛ sɛ wɔntumi nya akɔda ne prɛko pɛ so saa ayɛ sɛ wɔn de akɔda ne ba bɛkyerɛ no ɛma ne hunu sɛ akɔda no a teacher ni di no ho adanseɛ no akɔda ne nie nti teacher ni yɛ ne saa akɔfra akɔda no ɛfrɛ yɛ abrɛ yie ɛma mu nyinaa kɔ sukuu panyin n'anim ɛma sukuu panyin hu no no na kyɛ sɛ wɔn sɛ akɔda no nyame anim na yɛ akɔda no a ne mmerɛ bi atwa mu na kyerɛkyerɛfoɔ no taa ka ne ho asɛm sɛ ɛba no nwoma sua mu akɔda no bɔ ne ho mmɔden no nti wɔn nso yɛ sɛ ɛneɛ wɔn bɛgye akɔda no na nkakra wahyɛ aseɛ de firi ɛmɔtɔfoɔ no so na didi mu akɔ akɔwie baabi nti ɛkɔkɔyɛ ne gyesɛm na mmom baabi a kwadwomabrɛ kɔ akɔkyerɛ adeɛ no ankɔyɛ aboom yɛfrɛ kuro bi sɛ Kofi Nyamesɛm ɛhɔ ɛna kɔbaa sɛ kwadwomabrɛ ɛwɔ so ɔkɔkɔkyerɛ adeɛ nti ɛbrɛ ne duru saa no wɔn hyɛ mmerɛ no nato so yɛ wɔ sɛ kwadwomabrɛ etumi ɛkɔ ɛhɔ na yɛabrɛ yie ba bɛka kyerɛ akɔda no sɛ wo maame wopa me ho a menhyɛ hwee ɛntomago na mefira nti menim pepra gorɔ nti kwadwo wɔ kɔ yi hwɛ sɛ anidie obuo ne ahobraseɛ a wode ti abuo mu no wokɔ Kofi Nyamesɛm no wobɛkɔ akɔyɛ ne saa na afei wodi nyamesom enso abata ho na emom yɛsɛ wansena ne hwekura no kosane nsɛm o maame deɛ mewɔ no ɛyɛ bɛsɛ na metɔn sika nkakra menya no mede bɛma wo na wo de akɔ na nso de akɔbɔ bra na nyame yɛ adom na sesiw yi a ɛmaare mfi de ɔde wo ba asase so sesie no aka me no mienu ɛne yɛbɔ bra enti maame ne hyira akɔda no ya na aka sɛ kwadwomabrɛ kwadwo ɛbɛtoro akwantuo no so na wɔno so akɔ teacher adwuma no kwadwo ɛde ne ho agyem bi na wakɔ akɔyɛ na yɛbisɛ o ɔbra kwantuo ɛde kwadwo ɛbɛkɔ akɔduru hene aso ɔmaame afutuo no a wɔtu no sɛ wɔmfa nyamesom ɔmfa ahobraseɛ anidie ɛnyɛ adwuma na afei abrabɔ maame bɔ sɛ wɔn mu ne bie no wɔmfa mbata ho sɛ ɛbɛyɛ wɔkyena bi sɛ mpo no kwadwo werɛ firi ho a akaakae no ɔbɛtumi de akɔ akɔyɛ adwuma anaa werɛfie bi bɛtumi aba baabi ɛyɛ obrɛgu nwoma adomdom yɛ na wɔkyena ɛbɛsa ato asɛm yi so na yɛde ama mo hyɛ no nso ɛyɛ suahunu yɛ a ɛhyɛ na menim dwumadie mu enti sɛ berɛ deɛ ɛhɛyɛ a ne yɛde sie yɛsɛ dane akyerɛ biom na yɛde ama Tofiakwa na afei no wɔde ne deɛ no nso atoa so ade ama mo na yɛahwɛ nyame yɛ no a wɔkyena deɛ wɔbra kwantuo de kwadwomabrɛ nso bɛkɔ akɔduru sɛ nyame yɛhyira no anaasɛ hɔ nso ɔbrɛ ne amane hu no tof akosia ɛde asi meda asema wo sɛ mpapa gye kum hwɛ saa kyerɛ sɛ woma ne kɔn dɔ sɛ ɔyɛ Ghana ni ɔba ma akosia no no mepie sie no ɔkɔ deɛ sɛnea osi ɛkenkan nwoma no yɛ a na matwi kasa yɛakɔ no ɛsi ɛkɔ so hyɛ ne nkuran na ɔbɔ no ho mmɔden fi sɛ ɛbɛboa ma foforɔ pii asua twi no ne twerɛ ɛne ne kenkan na afei nso so ne ka ne onyame de dom yɛ ano no ahyɛseɛ no a na yɛhu ne nkyɛm bɔ ho bra ɛne yɛmaa no bɛyɛ
kasa se no ne omamu ne kasa ye ka kenye ne se ewi say so no to ya de pa nyamishira ubo homodi medasi pi na se sia no de aduru no tofe ni ebeje mama ona se di kakan enti sa kwankwa ye asase kura se de video ne beba kura no a eyede so paso a ye kwakọ wi a ye de video ne beba na de ade hye me wo so mu hunu no omo so atumi ehunu bi ne ye hye omo bose nyame ya adma wo kina de sampayi a edwa e wo wi ase di tof na de da wono akosi ya boy hu modern ye beye ye shebo se ye bebo video no na me wa asisi ya na Dr. Frank Weje o si na me ya kan se sua hunu ne ma ne don hwere baako am just say we se kinka twi no ama no kwadra ma on se akosi ya no kure wo mu ye se me kai pa papa asem we me yire mfida obi anim sa nwuma ya me de wo wiase eye obra na nampadu nwuma obra me nim nwuma a obetimi de atu obra ma me adenti afri se me kai pa se me koto se ye boss ha nwom no ana me bisa panyini bi a ote ho se adwom no ayese so chen madwene me ntiase ana onya bre eto no bo ase kire me nwom no sade ase esi kire ndi papa ye share brassintem yes ye share brassintem ndi ye duru ba se emfie duonu ekwa duonu num no na wo se adwene se wo se pe ba bi adi etiri beto Sompana 3.1 o ma me tiase pen se o papa ni o ma me ni banyame de uba wi ase se bebo obra nti amaya mfa ye nre anhyemu se e wo se nka papa ye usei e wo se nka ode uko suku we e wo se nka wo maami atare we no otoma wo ana e wo se nka wo maami aduane we no ode mawudie ana se nka abusua we na wo se ofiri mu but o ma wo te ase se se o yire wo ho a nyame so ofiri obra mu enti se edru ade fa obra ho a mentoto na se akosi ayenkona yenkohwe video no yepese ebo video no nice one me ba cho tie ni ye na mo amwo Facebook no bra Facebook na be hade eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM on Facebook and na YouTube no nso eye Sompa TV bomoden na bra ho sisi ya ye be show video no e wo so na mo nso a mutie 93.1 FM e wo Asante Mantem no mo nso online no crowd na mo ama no ni nyina no sompaonline.com and atara1media.com ho nyina no obenye live e wo ho yentie nia ebekoso sisi ya na ye wi a bi bebi ahoma no e wo se etimi ye bribi e ma ye nua be ma no nti akosia ye na ye ho na yenkotie voice no emra Sompana 3.1 Oh yes, mtamu. Ana me yonku bi. Ana sa brabo nko yi. Baba me nchen kan che me se wanya dwuma. Na adwuma no de ka che me so na kwa. Ani bisa se e de adwuma. No bisa se mango. Ade Mango amra. mango okay Ntia shasi ba ko. Etu be te 10 feet. Ena ya saba second one. Esabu 2. And also be te 10 feet. Sompana 3.1 Sompana 3.1 Why you didn't come na who said you see na ko kofi am na ya super number me TV mo na who fi said you see ko ya de tina ko but nyankopon odom nti
na hu baabi ɛkɔyɛ ma ne sisi na kɔbɔ na ekɔ mu deɛ na kyɛ de ntia na ne ko na na ɛwɔ sɛ kɔbɔ na Nyankopɔn ɛgye ne ma ne sisi nti me kɔ na me nan ɛne me nsa ɛwɔ soro ɛna me mu no ɛna pɔtwe Sompana 3.1 ne mbɛtu fie na ma ya ya ho na dem so na bɛta mu ɛna me bu nso ɛma abɛmu na me ne kɔ enchemu a ato no no kwasem ne say emu oya bekope bibia bedi panyin se ene me beye den na enam sese no che ya tofom emfie nan ni osan so wo baketwa hwan ne ne boafo Sompana 3.1 otwa nani a nani na obia so nani da sompafo so se nani da yen so a ene na yen so yen da wona etie yen ene wona ohwe yen so enti ye fosa akonya we so na akosua ya tonsa de afre won se ketua bi ensa bibi kakra biara ewo wo nsam a wobetimi di aboa yen ama yetimi di akwa chei dabre mu no fa beboa yen na awurade ma wo nsa nsi fom da wo sika ya obetumi di aboa akonya wo ho enye sika mpo na wo ntade emo anwa milo gesia chese bibia ye dima ne yeye ade bia ye hyema ne yeye ade bia owura no obetumi ede akwa yaresa bia ma na yeye no mo an yesu a ye nusu odurumonim yesrem adamo no mo ye efiti ne enkopem nyame ya adom a ya wada na chese sa nneoma ya yehwehwe yi madawro ma ne madom so na yensa atumi aka obetumi afre 0244 80 Sompana 3.1 0244 80 9641 ofra producer befa na wachro kwan obefa so awo moa obetimi ede aboa yenui awrade moa no agosia wapariase emu ya o no question enipa bi timi ba wiase bi die mia ohwa abrantie a onye kwadwofo adwuma na okoye bare wiase no obi ni senti abiribisi nyame nso nyam fom so Sompana 3.1 senye nyame kura nka abrantie ne nkwa enkura no na minimo na kwa uti ne dikan ne ko wie se oto na akopem ho nyame de no tenase biribintia ya bia homa no na akosua ya hwe se obi etie yen emo anwa wo bibia wo pesa wo de bre yen an ade no ye ochena ene yeko nanso ketua bi ensa Sompana 3.1 nia wo de be ma no bia no nani beso samna anwa emo ade bia wo de ma yen a eyeyie no ye hwe kwan ye be fa so a yen sa betumi aka 0551931931 0551931931 0551931931 and 0548 931 931 0548 931 931 enra yenua baby baha na okura ne bucket o se Friday na woda o se munye 100 cedis na mommo mpaye ma me ba no na me gidi se awrade enso ebema nipa kro ayekase me ba cho wudi ani baby a wo frɛ me free Tofiakwa bia ko ye o ba hima yes I'm Amoni that's overseas. Okay, Amonu. Me no na kwa solo we nya. Okay. I come up from my seminar be man me boan. Okay. Me pa some person me send you 50 number be na me fan. Okay, be ba cho your number na ye 0244 no ho. 80 96 80 96
Me wa bontio na asa mi telephone so na me mo bi se. Can on turn. Okay, 0244 0244 80 80 96 41 and send this ikano maso. But friend number no producer no be try baby I be send this kanako. Why? Why mama that say awrade enshow anamu my wate so mpa for the yadamosio the moye no ye ni aso papa me ba cho wudi any baby afre me free if I'm Derek Kojo Boati because free magazine. Okay, oh Kojo magazine dey say aja ye hwene ano ha ya we dey okay ofanyi on kafra bebre na me pa cho we dey any dim na hospital for menti then na say first dem ti tan busa san pa cho we dey hospital you be be dey in one am to to fa pa cho e ko hwani wi a ye san to na yare saso e bia na nyankopon aye na dom okay me pa cho dem ma pick it for phone into me consult on dem dey found okay me that see okay I need to listen to that. Nipacho ye from sister Gifty. Gifty kasa free hin. Nipacho kasa free ahema kokobin. Okay, sister Gifty mpacho meti o. Nipacho na chenya me yadoma atambe na mobeko. We are mo ase ho ne de yemfa ne se be donko ana ha donko de na ye wo we amo ase. Nipacho you eni amapa me de mani ama ne beba ntimo. Eh. Ipesa me beto wa nkata. Mate, wo ba na me wo ha. Mate. Enti wonso bia utie ya wo dwom na opese wo chena no pa wo di bibi bre yen e wo so mpa ha sei no. Ye be wo ha kopin be se dumienu ansa na ebuye ketemu afiri ha akọ. Enti bibia wo bia se ya nwa se ye mo se ye sem bibia wo bia no bomoden fabra ye kọ na medwen ho se ye nuen ye nyamo kura kogu no ho na otwa konko ba akokora no no adi na o twini mu ka say mame a na nipa kora nyame nhyira wo me ba cho wudi ade ba bi afra me free Ofin Pacho, good evening. Oba hima mejo so Now what to say? Arade adom Ofin Pacho breaking. Me nua baba akopɛ Yeah, me nua be ma pekope. Me Pacho, my friend second to me send 50 cedis now. God bless you. Mama me number. Me da sipi nyankopon sha brightina why? That one so. Okay. I was here for oyonko dane oda o. Obi ni mo chena sem. Eto da bribi kakra bi a wo ye no nyame timi gina so yi muso bi a wo wanim free o so. Sampana 3.1. Watch out, wodi ni ba bi afra me free. Hey. Okay, me ba cho ye fra o sen wada roma e de na pese wo ye boa kwa me chi. Okay. Me ba cho say number na me de ma no 0244 80 96 41 Okay. Fresh number no and send this kanu nsi so. Te. Fra. Me da say. Ya fa no na menim. Ayedwumadi a Tara one media da Roma. Ena abesise senten e wasantima mu. Mpacho wudi ni ba bi afra free. Oyibo na shile. Oh, senior. Okay, senior mpacho miti o. Tofi mafano mano. Okay. Na me kan se bi kakra. Ya mo ase na ye mu ko no. Sampana 3.1. Ba bi tu akuma so. Yes. Me nya customer. The customers na me ye adwuma mo mo no. Enya ebeka se sinki enya customer papa. Ti ya mo ase no me bibi atuma akuma so se. Ni ye bibi na kupon ma me customer papa. Wow. But also for the bisi wakuma so. Se awale na ope akweto na opa. Me gidi se ya mo ase na mo ko no. Udi bibisi wakuma so na osu yi uye bibi abwa ye ni abema ya. Me gidi se ubeye wie no yakupon be hye ne ho ani mo nya. Na ye mo atipa abra o tiase. Enya se na obewu
na abɛyɛ hwehwɛni bi basa de ye bia no faso bia ni so wanfa n'ani ehu enne na ɔte ake na n'ani gu so no yenye bibi mu ano mafa no bedasi oyibo national papa wa ha ye wi a mema na hyeda bosom paye obi a omma bibi bia no awurade beye bibi ama no pacho wodi ene ba bia afra ye free me ba cho radio na wa wo nchen no man mra fom kra ma me why I minister I got to number 0244899641. What the ensend sika no mo ne mo frɛ number no producer ne wo bɛbɔ nkɔmɔ why Never check. Me da CP me nua ba awurade nhye wa na mu ma ye wate me ba cho fra osan me ba cho ya fra osan Hello. yes sir pacho ma woni so kakra ma me Yes, Nana Adukofi. okay nana kasa free hen Because that's Tasmansu. wada ro mama minti o Sompa FM FM. me ba cho ye wo so ame enom hotel nchen wa on se share filling station bi wo ho abrosan bi no a local board no ye red and white no a to aso miensa no Okay. wo be do na sompa kra no ya digital de no bo ho din signboard no No pa wo hu Hawaii. ya to form hotels no no be differentiate ya form hotels akosi am da se Ago be nan ya me ba ho me de me do kakra ma ma de akoma no. ba cho me da se senior yankopon enhira wo me ba cho wudi ani ba bi afra me free I am on line so I hot so taki me friend na minya no. Miss Maba be jina mobile money ho no. Anya Afra number busy sa. Chanso menya na ka wo fra djuma ba no afra na be ahia akwa ho a. ne eno no be ye best nya sanso a wo overseas de unim okay mami nchro ba bi na fa ko manipa kronto ye ho wate Me ba cha ma. On overseas wo de oben 21st clinic ho Me twam kra ho kra mi kofi mfa. ane ko ho kwa so hwehwe manager dan fasa sika ne hyere nsema me why Masia. Me pese I nu nyambo afida so na nyame nyi me bu afo mo. oh awrade ayi wate Amen. That's it. Oh, Kafra. We watch 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Baby, I will be as a share free Central Market and I say Ghana have baby out and country piano. They just call 0244 80 9641. Me watch Udini baby are free. Tofi. Hey. They say, I'm 93.1. I'm sending 20 cities. I'm a banana. Why? Mate senior. Okay, yeah, that's a pa. Nyango pon shira. That's it. Nyango pon shira. I was here for Sompa 93.1 FM. The Amaya Yeno, yen, Aji ensem, me and Kana Crenchro. The Bacha Woodini baby are free. Me pacho me did the next year, make a South Africa. Okay. Miss Minia Beman, let's send the 30 cities, no more the Abuana Mame. That's it. Nyango pon shira wati. Okay. Nyame no ho Pacho Woodini baby are free. Me didn't the coffee. Make a free. Sometimes there was one. Okay, Sumpa FM Menim ha okay. I did be a me friend in Yamu. Afra make the see hot. Now boy, I'm more be by my woman over Junior man. Okay, me ba cho number no yenya ya Sumpa side be na okay. Me was one no motel and I'm a memo was one me take her all time as you are me ton phone on your man. Okay, me ba cho yeah Menim say o number no na start 0243 no boa. I'm ba cho no. Okay, say 36 in the chat to. 36. Okay, me ba cho be fro. Why? Now we didn't say me didn't Kofi Bafo. Kofi Bafo. Mate ya da CP eja Kofi Nyankopon enhira enche na ye de course no esi. Ye course aka wo say e free sabre e kono. Nia wo bia no betimi de abasompa FM na yaje yenu aba no ho obetro odin kama
na osoro beshira wo we am say for ye wa manebo bi mam nti wo de mo ntwen pa cha wodi ni ba bi afra mi free Victor Victor say oh okay Victor say kasa free edukum okay Victor mami nti o that's all just for funny affairs no busy and asam na yiro pressure Victor gina so na masa em say say omo from so ay busy no na yen so ya twro mo number no wa ha na ya frɛ omo mpacho gina so na yem Rocky em fa wo number no so ho say wo number no na start 0541 no me boa aha me pesa me hwe number na etwa to na yem pesa ye de obi personal number betudwa wo number na 45 na etwa to no ho wo de ne ye say Victor say okay Victor me da CPE em say enye sakia pressure na aba no so e wo ho awusia for bacho wodi ni ba bia afra me free Holly oba ma wodi ni ba bia afra me free your family dia me ka se free man ka sekese okay me bacho me tie o me free person me send this can think amenya number me send this mami gina so na wo so yem fa wo number no why Sompana 3.1 Rocky se mimpe space man no se die ben yo sa wo number na 055 no me boa me pa try me ba sa me hwe number de twa to 19 e twa to me pa try wo so di ne yesen me di Lydia ejumanka sekese Lydia pa cha o mate ye wi ya nya wo number o haide ye be fro pa cha wo di ni ba bia free free pa cha friend Samuel okay Sammy ka sa free here oh again ni nyina na be sini afre anya mo uni stage a tinka mo de mobile number no to a obu on wo sa wonya so mo de na mobile number no to and saki misro saki fa number no mai na yemfa nto because obi person was send at the street edeba if you wo the number no to na is obi na say the person obo anu atinya bo dia wo kanon ti ase wo mpa saki misro ma honya ha na em say time no ko na yenko different programmer and ye woso and then wa beto kakanka oh I was ya na onze nyame ongu ye ni mu asida o what for number ni me ba cho edin e beba no masanko edin be na beba aha okay me ba cho mo amo pe number no send sika siso no ba cho to bo ase na me de emawi agosi am kan no kan di mechi wate se ajane ne ba se oyibo meboa oyibo na san wo se ansa na wo be send no bompa eguso jehia wo na send na nyame be ya ma enti obi ne ba dure kana men kan wachi okay ze adani asofo no kai anu aka di machi go was zero was 0244 okay 0242 what is slice na bam 934 864 0242 934 864 edino ebeba saki anti me bacho yesi number no so biem ti afede mo a mo pesa mo send e de baso no obetima send de abaso direct ka to for we kran ko mo de to Facebook ai I was say ombe ha me bacho 0242 934 864 0242 934 864 eti mo amowo YouTube ni Facebook no eno na ye de ato ho no edin no ebeba saki dia oba send bia no o kene urade adoma ye beboa no na ya to din na akasi mabe na na afede me ba papa so na ya hye program na se yen kan kire wiamoase omo ben ho aguna bupua eni sankuro na bebe ho no atwa ho ahia no aha nyankopon ya adoma o kena
yɛba hɔ ɛhɔ ne yɛbɛyɛ na menim ade afiri ɔma hena amanfo ato no nkra sɛ wama asɛm da no so enti ɔkyena awurade adom a team no ɛnyina na ɛba na ɛne gye sɛm no sɛ hɔ ne yɛbɛyɛ na menim show no de afiri nti sɛdeɛ ebi yɛhyɛ aseɛ no ɔnan no ebi ana ɛnyɛ no ɔnan ɛna yɛbɛhyɛ aseɛ ɛwɔ hɔ nti ɛhɔ no deɛ ebi a yɛbɛha aseɛ ntɛm kakra na mmom no nea yɛka ne sɛ obi a ɔwɔ wiamo ase hɔ biara no a biribi wɔ wo nsɛm a ɔpɛ sɛ wode ba no yɛhyia ne yɛyɛ program no a yɛbɛma kwan na kakra wɔ biara nsɛm a ɔpɛ sɛ wɔde support to abranteɛ no ɔno ara no baabi a ɔwɔ biara no yɛbɛtam no de na ba bɛto hɔ na wode w'ani kɔsua yɛhu no dwumadie no ɛyɛ live ɛwɔ Sompa 93.1 FM yɛhwɛ sɛ yɛde TV no ɛnso bɛwɔ no a na kyɛ sɛ yɛyɛ no wɔ radio no na TV no nso ɛfa no live ɛnso ɛwɔ hɔ enti abusuafoɔ Sompa and I just saw the number for friend. I deal with no. Okunyini baako so aba so. Wow. Na as some the number for friend no. Me for I ask him oh. I do know. Yeah phone no. Why star bi kakra. Inti. Say nyame adom na say on the 5th uko no say de meje no me di bi bekọ akoto mo hwe ba bi odi akosie akosia wontie ni bo kura edi ansa na meba papa so no okunyini ba ko frɛ ya pese etie de ono nso e de beba beka de yakan ho yenko so na yemmo namba na akosua si namba no so biem na number no ene wo ho no sisu biom na obi opese wo send sika e de ba na e de koboa brantie no emo anwa bibia wo bia no number no ene da ho no 0242 no omunyi ba ko ni mfiri ho ansa ene so de ba bia da no be confuse me da se se be confuse na fide bibia enkoye for number no a yeah, this kind of basis so no na uma ye 93.1 mbese mbobo de ahia okay 0242 934 864 0242 934 864 akosia se onim se mi show yi Dr. Blessed Foster. Yes. The award winner. Oh. The whole Africa. Ono na yabwa na baso se eba siatika dia research no. Wayama se na no me hu no me se eti ni papa ni. Kira se. Na dwene no mu do. Oyo bi a osi ade a oyo. Oyo. Akosi asem no nyina na waka no. Yenko ahoma no so. Na Dr. Aba ahoma no so na eni no emonko. Doc, yamo akwaba. Ya eja. Na wada Roma, wo ho te sei. Yanko pando me ho e pa. De di kan no na menim abadwafo ene sompafo da wase wate. Asebe yanko pando. Okay. Dog wada Roma we de ye ko wiamo ase na wate abesimu. Wada Roma menim de obeka kire ye. Okay. Na mfa sa ko nyawe so na mintia watie for enyina. Na eso tina dwumadi no e pa pomde ho. That's it. Na ni ke son pai de entini ebuye ni ngo sa sem so. Itibene me manager tia ya ni ya jejin de de tina ya bo otna. Okay. Na ye bi so ya jin wa nya ko isi e poye. Be de o nse yankufo ho ya aduma otna. Yeso ye de ni nyamba be ayeti. Aw. Na yo enya o be si je nyamba na maame ba ko ba e so wo tie dwumadi no. Na wasra wonya ana wasra embe onye wona kwa sore wasra bi a waye na ne ode nto bo aba se ode ba bi mani da dance ho ha na won se tinya aw ana na ye no wana nso no we dey say the far back door because na ba ni e se ne be ye ana se the play MPR for almost dey no come obi ansa na ba se na be do we the why in fact mama we say so na no nko pada so wi ase na enipa da so ni pa mobo that's it etimodie esusu se ewo ho ene anye bi agin ono nko ane ho ene ade no me nye so se da so wo sa na wo sa mfa
that the mammy I beg to see, no. How in the baker say, and I want who's a so now. The Nipa, a Nipa. And to the man that I here, now, maybe, so no man, now and Akasa. Mate, me that say. Or him, Aquaba. Tofe? I want to say. Now, go pardon. Me watch how many one I can say. I am on my friend, my bedroom here. Okay, Amono. That was what see why you are ampa. 3.1. Right. Okay. Yeah, I'm the start of what's your more. Okay. Obinim do be show be that. Obinim do be show be that. Enra me na mo achi me de nya me ye me no me dwene ho kwa me ntia. Me na mo na me madam fo bote amunu bagie yi. Me ba me nsem 40 cedis. Wow. Enti de nya me timi ye. Tafi anti abodo wu so ne na dachi. Sabeka. Amono me da so ate. Akosi ase me kwa na ya na ye me de. Akosi afa ba ku shemu e. Okay. Hey, Mate, T-Dog. Yes, sir. Yada was a pie in himself or China, or the try a surprise or her. Manager done. Mate, now you have said you ran after Wajako. Now, Uncle Moya Watchna, there was special package. Yeah, manager, at the Baba Canadian asset. Wow. There was special package at the Baba for my pension, minor. Okay. Now, when more thing is here, Mobo. Mr. Malusia Mobo, mammy. Yeah. And Yamabu, my ba, and the Manchester or poor Juman or Kobe, or Quay, press Yabu, Yaba. But you're the only Mama. The Uguno. And no one a Wicca. Wow. 93.1. Dog, me va check that CP. That's very okay. Okay, great. The CEO of 21st Clinic, the sciatica expert. Omo, and also my sin, and I'm Jumadi, bro. Omo, a number of the year Jumano, 0540-311-311, 0540-311. Omo, more than 15 branches across the country. But more than so, two are such a 21st Clinic. But more than enough for a cockroach. What do you say? Yes, you could just can't be anako. Upe say, Okoye test be kura kowasu ye. Meka, Mrs. Oye test no catch or say you're positive for the whole world, but being what the bequa, you ever catch or say, and yes, sanity. And Fidia wohono, any said you must boy Jumano, or more etia Jumasipa. Jacosia, mammy, and I was now. Facebook, when you are Yvonne, also and Sawaya, dear man. Sir, send number on Facebook for no so hey, and what's your number? Do you want to atoho? I'm on 40. I do want 40. Okay, I was young, but you're Medasipi. Yankupon and Shroud. I was young for Medasipi, sir, what you break. Not what you go so I can say. Number no, I will send the BB Abaswano 0242 934 864 0242 934-864. Janko poya adoma. Ochina dumienu ena yebebo free ha yebe free sompa ha ako. Enti bibia wo bia no mate se concern youth for bi so Master O Master Janko pon hira wai. One odofo akua. Janko pon hira mo mahu se concern for bi enso ewo ho a omo wiamo ase papa o makeka o ho abom ebi wa amanone o so ochena awurade adom o so donation no e ho no mbeba aba abebodin wo ho amayati yankopon hira oti wiamo ase aye ko nyina no so niam ani bi kura wo ho a concern for no se yafa ho ka wow enti akua yankopon enhira wo oben Felicia oben woni abusua ne nyina no yankopon enhira mo papa Tofi ene de fa che me na ja ejuma no eno ana wo yo no okay na wi no we da se papa me she bose me pese wo bom paye e ma obi a o pese o donate that's right me pese ye yire be fie ho na kwasem fi se ye mu bi no ye ni nyame bon komo a otie enti wadaroma sima kakra bi yo ka bibi hire urade mayen yo etiefo moma ye mom paye ade nyina sutumfo
ohonam nyina nyankopɔn udin eno honam se asɛm bia ne ho a waka no wɔkyerɛ kronkron mu a wonhwɛ sɛ wasɛm bɛbam wo se ɔma emu wonhyira ɛsen ɔgyeɛ nea wɔyɛ sitie no tu ho anamɔ no ɔma nanem nguase wo se so obi ɛma obi a ɔyɛ wo nipa ensuo kuru ama baako a na ketua mmɔ no yɛnua yi ohia mmoa na adɔfo no nso firi opepem atu anamɔn ebinom nso guso ɛyɔ yɛhyerɛ sɛ wobɛma yɛn ɔma honhom a ifre nwumre kopim kyerɛ no pa ibetima kyerɛ ni so ne agye enua yi nkwa ama wonam so abuobuo kwan de ama wɔn ehia nsɛnkyerɛne ɔma yi ne obetu ho anamo biara ɛma ne brɛ nyɛ kwa na nipa na nya danse yebisa wei wɔ yagye nkwa pa Kristo din mu amen. Amen. Papa, me da sipi. Be na otwemi no atwamu ni. Yehia wo afidie so. Nokwasem. Na menim botai ni se ye pese obi abobra. Enye braboni. Ade bi wo ho a obi nim se abrabomu no atwe wo kwa akire. Sa. Obi nso nim se ade bi wo ho na wo ya abrabomu no ede wo kɔ wanyim. Enenso menim ba bi a papa opesa ode yefa yo medasi pi tofisisi akakuma bi se Tofiakwa ayira sa nyamedu urati bi afufuru mu a ahe ya DJ Tofiakwa no bayira papa onyame chira na sa na tio papa obama different identity sa no ye ne neoma enti obia wota obia de nyame asemo otanhunu free say obia otan obia woni atamfo nyame nhirawo ahinta samba ko na waka no yes was I'll set a table before you in the presence of your enemies. So what qualifies you to get the blessings is your enemies. Wow. And you me bompa de bia se menya atamfo papa obi bompa se ofra atamfo mu no. Oh yes. Ubompa yese winya tamfo. Of course. Na nyame nhira wo ento pono wo nanim. Sa a challenge me more. Wow. Ewiase wotu na niema bi mu akwa challenge wa untimi nko anim. You can move to the next level. Okay. Ntimi de mitimi sa niema no ba. Wow, baba. Me da se ewo intasem kese ba ko waka de akyere. So come 21st for no. What mo bodwuma o. Baba se atika ne de. Bodwuma. Except the body no kono service kakra ma. Baba hia. Ano so hia. Ese de nyina na po bam. Muza. Okay, baba mami ntio. Na me nim so. Yo, ye betoa na otwe mienu sane a wo kan ye no. Ne yedi si ye ni so bo ho nkomo no. Ye beto en no so kakra. Na ye de ade foforo bi nso so abeka ho a. Nyame di adom ne yati nkomo a eno nso ye beba beto so. Tofisa obeka ye a ne ye ka kwansidie e wa brabomu. Eniama achiasefo ye a egi abrabo ne ka echi eme ye ntumpon. Okay. Sa ne ma ne nyini nyina na yesunsumu nsem. Dabi. Abrabo no yeti no honamu sa ati no honhum nti se ti bia honhum nsam no de oho na nso ya na nse ye pre ye hu se bibia eri che sunsum eno na yakwadwefo na yesa wow obi wa simi fie de so untimi nya sikada jese bia wa ye na esese wo ye nyina kosi out me hunu se bibia esese wo ye ne nipa famu no why you ni pasem nyina asi ansa enokura no ebia no nyame sane openo no so obefa so de ahye ne ho ne onyam obi ko bisa question ifa yarefo bi hu ana obisa agenkwa ne se na akoi ne bone na ama no ayeye ne wayi ana o se be ye nyame ne onyam ebededi bibi nsikwa de be si china wiamo se ne be ngonwa na onyame wahyehe owura no wampira kwa adepedi echiri won kana komantro na em enti yede sie enum no na yede miensa be ka ho na fe yede asamfoforo bi nso a eno nso hu hiama abraboyi esese ye hye no nso pa
no no matu din effective principles of telling the truth. Wow. Saa disua yi me twere no Britain. Okay. Na ne ehye mi nkura ma me de twere saa ne mai na e fiada July 22nd 2016. Okay. Na bo eye anajo 10:48. Wow. Ya nam the time nyina ehia ehye ho. Na na bi tie Ghana radio ahodo no ne nsem a wo mo kan se ne na kasa no nkokoko so radio so a. Okay. Enti me den nsem ni nyina toto nsane so na mbisa me ho nsem se nsem nkofo akeken kan nyina yi. See the two scales so a sign and weight no. Etie. Me we nsem na me hu se no o men ye wakwanya ye tumi de kan oboso asem no so kasa ne bu ye kasa hunu. Okay. Enti asie enim. Nipa nya kwanya kasabasa. Enti ahye mi nkran se aden ne ye nkyire Ghana de hye no badwam kasa. Okay. Sane yeseso da sani kasa badwam a na sam so ba nipa so mfaso. Ano so kan brabo no. Kan brabo no kasa di akotene wa brabo mu. Okay. Sane a wo kasa na kyire ne abenya. Wow. Kyire ne abenya. Edi ebedi nkomo ne ya hwe certain principles a o si esua. O ka no kore na pesa wo no kore ka no. Etimi nye nsunsanso ewo busua oman awade nipa etie wo so a. Edi na sese wuhunu. Okay. Kwa be na sese wo fa so kasa. Yasem hia magana fo pa sese ye no so. Na ne yade toa eye akwansidie wa brabo mu subanye yi na die me ye ka echi no. Ebi ye obi a o take hasty decisions. Anything. Hasty decisions no akoy obi a opentem esiginaye. Asembia si asisia kukukukukukukuku. No I take decisions here on to no boase. Onwena sam no ho kwachi ehwe ne enti esiye ede ne seso ye fa ho brebe na so tu hu anamo fitu kura no de dare hye na afi wakasem bi ana o take decision nipa bi o te se bia no okọ nanim o sa akọ nachi ade e besie bia na sese nipa to ye boase na si besi ginaye ne yatu ye gina sie ho anamo a ya necessary ye tu ye boase ensese koye hasty eno ne yesubane a eso manfo hye ne so na fe ne etoso biewu eno so de akonsidie ba eyo nipa opre no ho fa kwamboni so di nya no ho opre no ho fa kwamboni so edi nya no ho se tam choro konkra di ho adanse ese ne o fa kwamboni so di nya no ho no de sa kokohwedi a obutu kosia enya ne dia so obutu so kwa ontumi nya ho hwe okay eniti na mpanyi se hwinhwuma de oyi eko sorosoro odasani bia wote ho a bomodi amoni so ne ehu anyame de adom wo ne agyanom every wo moja ni esam fifure ade agya wo no eno na moni nko ho ne wo de awo ya ka ho mas ne abeto so na konkai okay so ho na fe to boase se wo be fa kwampa pa so de nya ho e basa sa yedie de transe wo nkwa na nyina ma nkirima beto so na nya ne ye kwamboni so bi a bofa kuntranse ba bi akopetumi boni bi na de nya ho ananse bi a bukata nkitinkiti bi ene ne a ekeka ho ne ade a basa aya na hadwene megidi se won beti ni kwamboni adodo na faso won do mo etwi nkofo ka so ho behwe ne bi won mo aka no onim se ka na bedi ni nsem aka wura men no watima mo ne chenti no ebra ese wode pon no wode amo obi fufuro no nso de nam wanhwe na akonya nkwanhia na ho akyerew okay yenye ne sa enti ka no bibiri nkofo tima amerika tuo gidigidi na fa no ya na ye kwan boni bi so no mo fa so de ye dwuma okay enti se so obon shabo na je se okoda ni si baby no pepa no se ne ka na yentuye so enya sababu ye asemo de rebeka ho bi otofe odasani bia wuti wiase a esese odobotai si wani so na abo obotai home odin okay you need a vision and you also need a purpose okay so bi oti wiase bia onso adaye woni obepeso ode na brabo beye na ontu sabotai no ho na mumbia da bia ba beye dikan bi de akire abrabo no nyame nambotai so ne bo wiase okay
when you be a nyame you be or sorry ya na cheso bunti man ope bia no oyo or vision or purpose or principles do be so tumpon wo say wiase a e so do botai bi esi wani so na botai no so ya yenye nidi so ntu ni nyine mbomo ye nidi so abrabo no anya dia ye ni obi tumiri kanye competition dabi anya competition sa enti wo hwa wo hu ne sane nyame aye wo ne ne obetimi atobo asahye ne yie na oye nidi so a obehunu say within the space of years no obedan within no say ampa Yehowa we hira me ampa aha enti nania yede ebeka ho no na ne yetwato okra ye obi a onim ade so hwe se wonim ade so hwe a umpuntuo ekechi eka brabo ho ye de ade ma na wonim so hwe wan hunu so hwe a na wawo ade na wan hunu so hwe a mo evisa onyame ahunya wode ma ya tiasefo asase izo nyina ne nyina maputupuru ena de enko wachina de enko adechia de enko precept ayede sa atwede ene yefroko enti na de ba ye no uhunu so hwe na wachina de enso aba no uhunu so hwe adechia mu de aba no uhunu so hwe enti ukeka ne nyina ebomu afo behunu se ompuntuo ene onkoso no na kye se didi so sa da bia na de wo konkan na emu akobasa bia ne wapre nya ne unima de so hwe enti no asɛ no ave na ve wasa koprea nya foforo na no so asɛ no nti abasa da bia no ebi ba na so tu ani ebi ne ho efri sɛ nea obo ho modern sɛ onsa bɛka no unim eso hwe nti ebasa foforo ba na ebi ne ho bio so obetime hunu sɛ sei na atie enti no abrabo ye precept ye hunu ade so hwe ye hunu ade so hwe a ebeboa ye pa sei studio yi mi wura hape na sɛ nea mete brechen no say I have nko mo so hwe mo ni nko cleaners no ho okay if is one more task say nea ma fo behwe na edges of the studio no okay o paper so anu otwitwi no kududu wow and we are now say the standard of cleaning na nya yi no mo yi na di na fofra wo no adwuma no no abesom because a value for money ye di sika na your studio okay as you no so hwe baba wura ha no ani ajo oh fantastic amade na ma sompa tara one media ye studio ye unique man just say enkonya no table no and even the mic just say listen ya set camera no now na ha no be kan sempa man kwaje sem no koyie that's all for no bra one more I fine one more wow studio bi wa wuti ho a wo kan sempa tun sem fifiri wo no enkoyie oh ya come up wow abrofudiem I was here for the Apostle Paul Kofi Ajekum or a counselor watra UK ache na ache de nya media man osan so ye sofo na ono ne sofo yo ne sofo ban no e danso ono oye sofo a ewo na sori mu a papa say also ye adwuma ho ya wo nya adwuma ye mfa wow asofo mu ndie enti just wo fa sofo kora no a wo pese o ka che sofo ni so won ko pa adwuma foforo nye esese onya ndadwuma oye odebo no ho bra okay mfumso bebre ho aya ya che na ebre no awiedu okay se yetimi bie no kwasem bi so se be omanfo beti wo ho ase be bia brabo keka kro no bibia no ebe ye mere bio dabi asetena no be bia duro no bibia ne ho a ebe ye mere bio na se nipa yesisi ye hu atwen emra mu odin edi anim okay ne mu bi ne se se ye ne ye kan sempa no ese ye hwe se asoro no nya asoro kase bi se bia mu mpanimfo hu se sika ba mu no esikanya mu odu ebetima hwe no yire no ma mo ho atom obra mo nya dwuma adan na wankasa profession no o mo ho bra so nti na ma bebre no ensore titie basa no fa ya na ne ejifre no komo ya na Menim awusiafo we de ye ri twamu keke papa ene na wo se wo ba bia pese ye hye eno ase efri we aye na Menim botai ni se eniema wonim no wo wabra bomu a entumi mmoa wo ena ye kyerɛkyerɛ na ha etoda enura so tie a me ne enua ba bi bonkomo ha
na brabo no emu aye tiama no nti na menim no dane ya brabo obi abrabo mu nkomo ene to dade bi nso ho na wonim enu nti na ade wo hu awura mu a ede wakopie ba bi a wo de wapie no emu nkyerɛkyerɛ bi ɛna ye wo mu yi ɛyɛ no kwasam kyerɛ sɛ afoforo bebre no omu nim sɛ sɛ no korɛ ankasa ni kan no ɛwɔ principles no korɛ ai metate sɛ nkofo pi ka sɛ wo ka no korɛ wonya dom wo ka no korɛ wonya adɔfo ya na nwanwa nye sa na tie okay ejina yesu ne ye ban ne ye bia ye na di wo bra ne ye nim sɛ ye no korɛ no kwan ye fa so ye ka no na me nim ewiase ati no korɛ wo susudua okay na eniema onyame dia ma ye di susu ne ye no korɛ no emu ba ko ye onyame na emu de tosumi ne ye nasem de tosumi nsa ye mra okay enu na me ehunu ade a eye no korɛ enti trouble bi na obi ka sɛ ne ono no ka na ye no korɛ a no obi san sɛ ne susudua ne de ohi okay woni sɛ onkofo bi o ha wo mo aye won ho tin god sɛ omo mfom enti bi kura tim ka sɛ me de me mpachew eye mfom so arrogant talk obi o be ka sɛ bia no odwe wo yo odasani bia no wie peye saa nti obi a o ka sɛ me de me ma pase me pachew ho no obi a pache ho saa odasani bia o esa bia edwe wontimi mpa ho saa we da pa ho ye fom da o okay ye fom ni titire ne ye kasa ho adwuma yi wonim sɛ kyerɛ no aka sɛ mfom so mpa kasa dudu mu nyamfom so do be ko bunsam gym de nanso mfom so nkitinkiti bi wa ye nipa ho ade a ye tabuye ni guso eba so endi sɛ wo ka sisudua people say media mempache wa na ne wo pese wo kyerɛ sɛ ana kyɛw pankasa nyebra wa fom nko ne pachew o pachew wa kyerɛ sɛ wani abue o pachew wa kyerɛ sɛ wani abue batakasa ho it is aseda okay ne nyina ye kasa ho fiafia ho e makasa ye de na ye principles of truth okay say obi enim se ono de oka nokore na nokore no edien na esese ne nokore ka no egina so a obeka nokore no be wie na nokore no so aba mfaso na emu mankoto sintidua okay obetuma ka nokore na nokore na to sintidua na pra obi exactly because the way you present the truth no wasn't based on principles okay ebasa wakasa eye nokore die nanso bi bata wo nokore no a entimi amfa enkoso amania otie wo no anania wo so utunufo anania wo ka nanim anania wo so ka bibia kire no a nokore no unim se bi mu akoka nsempa no mo asam ne nokore trodo kotu free bible no so wache stro yes na me bro menim kra me ni bi we ready sempo in the name ojibro sa jibra na sabre wa free mu akopie agya nanim no be kire nse na ate asase so na sanka hwe o kasa yi kire no se momma monim asam nye deda enchine wo mu na mahunu sane mbosi abua obiara okay enti amanfo nche no so papa enkofo pi ya de wo mo no suban aye standard of truth but that is not said otie no opese eno na ye no kore susudua okay nti okasa basa kokuo mu badwa mu ngran nipa nyina badwa ne agyawo obi ya badwa ne agyawo so ebi kora susu se no kore kratim didie ene kasa tiatie mu to won se wo bejeja nkwanche preachi no won se no mu preachi ya na nikao to vena men kasancho nyame bonsam so kakra ndi baba yenkoso na yehwe nia edi kan ye fa no kore ka ho se ye oman ba abusuamu nipa na asem bia beda ho na nia ye kan yesusu se eye no kore no the edi kan say truth must be said with the right choice of words okay but me dey abetu ya mama nka be me dey pa truth it must be said with the right choice of words sanokure betimi koso mama yanko baba yanko say de sanokure betimi asese nipa ebeto asumu me nipa jiwasam na wo kan say nokure na tumu a esese wo hwe kasapoti a wo de kasam no
Okay. Kasa wo de kasa. Yes, the righteous. Nokure na woka. Nokure na woka. But kwan a wo fa so aka asem no. Kasa ko a wo de ka nokure no a woka no. Okay. Ebetima ma na ko wie bone nanso bia no asem no na ye nokure. Enu nti na hwe akankasa na ndidie ni mu odu. Akankasa ode ne ho ogina brane. Enya broni kasa ne yonko ne akankasa. Eh sa. Oh, ya yemfum so. Yafum nkwa chiri pi mom yantete nsan yachi ne yempeye kasa ni mu baako fanya o man kasa ne yemfa broni kasa no to ba bia nsa yafum papa ne yi obi kan je asa wedi obama amanfo atwa heso hwe ewiase nyina wo mane a wo mu atumpon bia yo mane a wo mu ankasa tena ase nwini won kasa. Wow. Wodi ko Asia ko Europe ko America be biara wo de check and see abakwasem ne da. Wow. Na wo queen yo ti we mako prefer hudie no obisam se mo de kasa be ne amosi de brofo. Hwa na ye di ntwo Britain for hya ase sresre emfiri sa bre no a o mu nim se enim ne yeyo. Oh, agurubi ne ye di. Ezi zubai. Kasa di akutino. Kasa di akutino pa. Okay. Me na make a chiro. Bi on ma wutu kwan ya, te se ne tetu kwan. Wonam wa bia, wobati so bia katwi baako na wani ya. Tumi bi wom na on se wo hye wo ne bi baabi. Okay. Nyame wo hyeda na nwini ye no de de cheye. Kasa bre nkesi ye twera yitimi twere, yitimi ka, yitimi de bi bia. Ena za papa pesa wo kyere se sabe akwala kura ko school a. Kaya pa se ye de kasa otie ene be kyere na de ewi ase no ho ade kyere wo kyere de na udi firi ne wonnim ko wie ne a wonnim a e ma hu ni ntem. Okay. So esen ke di firi ye diem na me nipa no atimi atene a opese wo kyere no ase eni ti na nkonta wo hwi ye ntem nkonta ase no. Okay. Kuntabuo no ekeka kan do gibra ho brofo akese no. Eno an ye dititi dwomunum ne ba bia sa no. Sa. An ye di brofo akatakata ho sa ngongoran. Nti nka o kyere no ma ne chinkuntabuo senia ejina ahodo be nan ne eka bum ne titi frim ne titi chechim. Oh, na fe akoda no atiase. Nti ko fa brofo no de ba already no atiase dada. Nti brofo sem ne de aboa so amoa. School no so obedo ani atwe speak English. Chesa no kra de eye musuo kase o se yifro ho se me de me ho se me ye odehie tima de hye so ne ye ka kire me se don't speak vernacular ase ne say hey asawo ho chese we nyame oboy no chese du bia na ne wura ho amai ojino ho bibifo wenti ase enwanwa chese abrofo no kwa omunti ase o sa David omunti ase ne mum ye sane ye sinto esiti a omudidi esinto ehunti a mum peso mbeka. Okay. Omusire da. Okay. Omusire da. Jiro ye di kan no se o kan okura hwese no kure no asempoti pa ne kasapoti a o kan no kure no aya hwe kasakoro no eye enu ndi na kan kasa ne o kasantome kasakoa. Okay. Ni nyina makasa no nya enidie enua asumu se nia wo kasa kire no se ye nimka se ye futuo se ya tenatene no ebe tona koma so ama no kure no a wo ka no na ni agye ho so de be ye adwuma de mpese mesua firi wasemi mu eye se toda obi ayam from so o kana ni mu no kure mu but said ye wusi kano no akasa bia wo de ka asem no wo be wie no na akwa eboni ni ofu no bo na amoa ni etosummienu a sese o kano kura wo hye no so ne say the truth must be said at the right time to right people and at right atmosphere or within the right atmosphere. And so over there. Just a bem free a juma aba. Na who say memam pecom. Yeah. Na say oba sima bi tifia obon homodin de aduane si o ma bema
odidi me ansa ne kofa nkomo aba nkomo bi wo ha ye me ya okofa ba yitie nyi sa wow okofa sa nkomo no na enim okofa sa nkomo no aba wanhwe ya be makono ekunu no obenya bufuo kakra okay ekomo de no manadua no mu ni ansa because you the right time no it's not the right time nsem bi ho a eye no kre nanso bre na wo de ka no enye mere pamba wo okay ana bi ani pan so ka kire no nso onye nipa kan ye se so no na ne ne ka sa asem no etu enyina kono kre kan mu a ema wanhwe yi atobri bi a na wo a wo ka no kre se Ghana de ka no kre ko bi emfa yes that here you don't know the principles of truth okay and the right atmosphere is very very important okay very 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 important you nsem pi yo ho a nyame di adoma ye be kan nso mrepani ho se yeka okay ana wonim ewiase nya ne kura nyina na ye de anoka samu ne kura bi no kura nso ne kura bi ho de ne yo na eka okay ye mfia no nka okay ai na won se meta ka se amanfo omunya hawo bebre ne fa ne ye no kura ye mfia no ka om de ya no ma no ka okay okay udu kotokufie na wo kasa no hwi tisa nya asembia na wo sa wo ka Debbie sa emra be ye adwuma Debbie say asante o nti bi o ha papa de na ma ye kasa ya ise de wo pesa wo je ho ama ye unique bi sei engoma ye die ya na some say amanfo who said ya be karbe chiase okay some bi o ha ye de ne yo na ka o onso papa de ya ama mi bisa we no ene se obi kura ne batifie na oka akan kasa ana ni twi yi a baby okusku grosse ye nchira o ma de ai because akola no ba fie no okasa o de twi na kasa ai ndi ama be ye tabu bi tabu na wo ya bro kira ye tena ye na bi ye ni bebre o yankon sipapenko a ye sanso ko na hobrasim si ye kosua bi aka ne ni mo na menim na tobri bi ye ni timi wuwa ye ni afoforo hiasa te say India for instance uko India ni fia wo mo ngambrofo dabi wo de brofo kura kan sam kire na odi India kasa no mudi on bibia obecha brofo no kwan na anya se wonte brofo omo tipa na migration fa India for ni go India there Britain there make say India extension okay of course omo take over Britain men na make kiro enne ukọ chese won embassies ahuro nyina wo mo etete wo ma visas ne nasifo nyina India for Britain be a Britain will be the actual Britons no so omo ye 100 da wo hu say 40 omo ye India for okay abi okra yan wo mo Britain so wo modern mo na di wo mo duru sam pompon so no na ye ne ase bi wo be di yeso no bibire mu ha ne ya mo ye homodin ye nhia ne mapi nti ama ya kachika kresese sese subai subanse Sunday mebo hoda because eno na ha yi ntom de alata fo nso sua bi ye kama pa okay ma no de alata kasa na bibia ye bibia jesu pia bontin na to woni no fie nko ade a yes modin se yes the kasa no be kire sese kura do hyase a from time to time no de ma no kuhia kire se ne Nigeria sa se culture no de wuram pa na yenso de eja ye besi ye kasa ye brofo no trabluni a ode ne kasa na ye so nani no obo yabaso okay tin hwehwe no mu no ha ya dwene urade hu omobo nyamsam kura hu so titwi na kanyamsam o ede se wo mo ete ho no obi ani ho a won titwi anase obi tim na de brofo no ote no titwi ne se wo mu nyina titwi na de twi kasa pato bo ase eye nkyerechera eto asomu pa wow e ma sam no kura twetia okay wo ka bia ye besum don vire miensa miesum don vire ba ko ne fa ne etima pontem okay that's as straight forward nya ve ne be kan brofo be kyerechera se ntem so ne apon ko fia ko pa adwuma ne bia na ye kama enti ye kan okre no a the truth need to be said
at the right time. Repem na fi nipa poti pa nso asem na wo kan ye no kre no e fa no e beba no fa so na fi ba bia ugina environment na kasa wo de kan no kre no ya hwini ye ya hwini ye ready so no papa de wo kan no ayeti se ebia ayie na abusua hia ai na asem bi ye no kre wo se bia nka wo ka kire abusua panyini ana wo se nka wo ka kire ma ye nyina badwamu nkasa debi odi nipa ni gina nchen eno ntina akamfo se ye ko bi sa abrewa no kwasem wan we ya na yie no hyehyɛ no mo ye masundua ba mo de nka bo mu aye yie no na asem bi obi kan ye no na sei ye no kwasem ne nso ba bi ogina wo ka no ne mra wo de ka no no de manso abatu ho na fe yie na ye basa na ye ka na Menim yie so de basa ne kaba ne kaba okay papa yenku yenim de etoso biemu e fa no kure ne ka ho esese isua se be ya dachi bi no na Menim unkunu hu se kasa meka yi ne ni kwanse nka meka ene se o ka no kura abrebia hwese botaye tai asem no a wo ka na chi no enye wo mfa so die nti na wo ka sasem no na mum se be ye nipa nyina benya sasem no a wo ka no ho mfa so nti na wo ka obi betimi aka no kwasem bi di a kire wo eye no kure trodo se na unim se ye no kure no nanso the motive behind na evil okay yes o pe wo de Tofiakwa bi okay se be ya wo gitum na de ye adwuma na che se ono ne nya ho mfa so mo enti na o ka kire so the motive behind the truth is also very, very, very important. Okay. Say yetumi eshenso. It must be said with a genuine compassion. Okay. Not because of nyame kanchira ono say ye no kure say me kanchira wa me na me gaini. Okay. Inti me kanchira debi ye nka no kure sa. Esa debi no ebeda na ama manyofo nanim gu ase no. Okay. Odewe sobo a party akesie mienu no sobo om de bo om ho da bia saa sobo okro no om de bo om ho e de weni pa no nse de gu om animu ase okay if you say ye no kure fa na no kure fa bia ese kutiri bini ya ne ntim fa nse san ba dabi fufu no ba na tuntum na tuntum tato na ngongran om nyina ba hwe fu ye timito yetimi nya na no maka oh yeah so nenso sunka amanyo samde no kwasem pa ni si esi ye yem de no kure ne pepepe ya amanyo sam ni kwansan gesa dabi onkeze se wo na wa bam na wo hyehye no ya sem papa esem timi kan se ya sem papa enya sem papa nso a esem timi kire ne endi anya sem papa na ankoba se bia me ya ma omanfo ho akoye nkofo him ya pamu afura ban mu ya pamu afura ban mu a ne amede bo wachi ma nkofo gi midi ya pamu afura ban mu no na me nso abetome etumi ade ne yenka okay ebi ne atu agyanum yi wo mo se yenka se covid-19 tra den so covid-19 no sika amononefo de baaye no eno kura no sika mu du anese nketumi ye biribi eno no ofisi wo mo nsusu anka enti amanyefo no susu nhyebo no susu mo mfefo achi no mo fa no kure trodo emfa to baby eda enkoba se me ka no kure nso adwumfoforo tachiri papa wadunye wo se amanyefo omo nka no kure nkyere yan na dabi Ghana hadie no kure ni sania amanyo sam ni setie nkontompo ndoso sabo nkontompo ndoso wonim na nzen me publish bibi me de assembly to bia me ba me study nioma na me se dabi free SHS no ekoye mirikatu nti be ya aban no ankasa wo de bae no no ansi wonsi de bo no mo manfo discuss na be ya yen reverse ne kakra na parents no fa 40% na aban fa 60% die ntimi emmanfie kakra bi mboabo ye ho ansa efise ekoye mirikatu dodo ya hobo an ye di komu no ya ntoebo ase ya nhwese ya de betima tena wo da ani betima ni mfie bi on se political promises no ntia na ha wonum okay ni enchechire mansa ebra dusi e mama information no koreka na ye nipa timemufo no anse ye penkontompo on me ni ame hu ni se enwom ewiase enwom se ye bonwom a wonum a esa no ya na ye nwom no a ye bo no won so asa e no mo sa tese ye no kure na nkasa no yempe aye dinia mayen e ba na man yosemu a enu nti na omo so di nkontompo saa no e de ba fi so omo amfa saa ma ye ntu aba ma wo no ba ka sese basa
Say me catch your phone baby hunamani o. One more decados. One more decados pa. Because a quani omo faswa, omo de sika ba bemu. Anyone party mano, omo to abajiji in sikano. Nina kwa besise for tuono na ebo. Serious. And Baba, I say, and some no a view of what here no bisa say, Baba, and no cre, uja no cre we chira bro. And no question. Akwabia some more kind, me didn't feed our say. So we chat rona. From feed. Ashisha some for froto. Sanity. He said, the old can in no. I just a one year what being said, as someone will kind no, obey what being say. Unifendi. No question. I just had a beer, somehow kind yet trono. I was so baby before. Sanity. You be doing him, sir. And also far bravo. I SMP. Na Menim no e bi a cheche Ghana. Na Menim a cheche Ghana. Okay. Ade ba kwa ya ma me were ho ne yen sasesem. Ye ji fa hudie na ne senke abua ye ni bo e homoden na ye ma sase ni nyina sase yantam ni nyina de shaban sa. Na ehimfo omoje ho royalty. Ni etimi ehihye nsase no kama line by line. Sa de ende die nyanti na onse yekuru netai. Ebi se tumi e de ton sase no da so ohimfo nsam a wo mo nsase wo mo de na mo twetwa ton. Enti ansana asase bi o enkwa ban mu aban no gazette asase no na chese se ne wo maton no basa. Wo be se ububu adan na uye akwaya hweka ye bo ne de ai. Okay. Enti wo ha wo ni di aban na ni mansana wakotukuru bi. Ya nchichiri kurusa. Ya tukwenda na se otra play mu na asemi. Asemi ya okemisi mekam yo. Otra play mu pa na udrama no ni na kono. O hwe play no ba forma. That's right. Na o hwe kura ekosi so. Said yesi achichiri kuru no. Sir. Said ye niema se di da na kwan mu. Na ofie Ghana na awraho. Na awraho. Hey. Na awraho. Hey, serious o baba. Serious papa. Na do be na me akra no ntimi se be ya na. Ana mo kan se dia se na yeso awraho. Na na bo gidio na se do. Kan na gidie no. Okay. I was here for so my kano. Yenimo ya ma niema jinsamu. Enti ene ye ka nokre ho asem. Se opese obobra ade ye friend nokre. Entoto nase. Uja nokre ho a. Edin se ubetimi abobra. Exactly. Etoda ade bi mu udi nokra. Papa eno na bokwan ma wo. But yenim. Ya dwene ye se wo ka nokra. Yen ka we. Enne ye adwumayefo. Omo ye omo adwuma. 93.1. Ya dwene ye se ye bribia frenchma. Ana bribia no ye ka nokra. Ye behia yen. Baba am say nyesa so na tie o. Nyesa na tie. Enyesa na tie. Ebi ne ne na ye di nkomo kane na meka so fa kwamboni su nya ho a. Benya ho tentem de. Na nsunsun so de bebre wo no. So na akwa bibia wo ho. Ne ye kan nyina de nti na ma oman no mudodo na nipa susu se wo de no kure ne pepepe ye bobra ensi wie. On se sania ya chichiri ye man no fa no. Eno so ka ho. Okay. Hwe oman papa bia metu batako nya medwuma wo bia kusua de wo mu. Wo mo chichiri man no a Emma niema bi batabra na wo bo no ho se ne wo be bia no wa baso. Okay. There's a reward for every hard work. Okay. Nti basa no ache se wankasa woni beji hwe se obi etimi edene nkwa bo afode na otehwa na queen etimi am ye the letter brain say ya hwehwe mu ahunu se wo tu hu ache ye wonwuma bebre ho afi no kona wi ya queen am ye the gifts ene niema cheche. Okay. Nti omo penipa omo hwehwem
Missy Mijiji award be brave. Wow. Oh, many now. And yes, I me pray, me love it. Yan love it or sir. And Tibasa, I would die for that country. Because Menim say, me brain ya kwa. Now where so dear ja was a bandi mum or her send yesi kankuri say, want to boat to Kakran to 2 and we are near Makakra, when him so Bakufieno, or Quan and Sansa. And tinto a sika kakra or Quajikra her brow and Sanwaji. And his system no the mold ni pano, a momodania trofo. Okay, Sebi. Kwasanko before a bibo micro no sisinko for your name basabasa. There's a system no so moyen. And why we got to change it. It's wrong. Too bad. I don't say police. In recent times, may ya dear be I say ya dumbo, but I did it. Ka ye jamedene nem kurimu. Na me bedru ye no madwen nyina ho say en shed dan ye Ghana dwen sa. Yeah. Na be den so mum say be Ghana dwen. They say at the papa mum. And uncle for no send insurance no. Ewu January. Na me head date no me hu ni ye me ba na say June. Okay. And uncle for no omo device more than a year omo check it. Omo check it, yeah. And omo hu so aye na ja me name wife. Ye omo gina e. So omo gina e omo say ya nyansan kan e. No sensan kan ye benya. Was it Papa way? One Yansan Kayasau. Mr. Mwara, what is the way forward? So, well, Mom Homunya Bibi. Yes, Bibi Pesa. Mammy note, Mammy in court, Namin Coru new, Namin Fametre. And answer or panel to be a farmer. So, no, Yanis, I've no one who say, me bass system no winche. Okay. Oh, Mammy, so near central. Avia Becca, many fool in a bem, me or why say protocol order from a venom, say me order from above. No, watch me, move am in court. Ave no more book me say, I want to go to court and pay money into the government coffers for what I've done. And watchi, me kon makokutia, I will not pay to police. Wrong. Yes. I didn't say, sir. Ave the police penija, oh, no, I know, now posunia kujina, war prepare, me say, I want to go to court. I want to go to court. City. Me say me out to go to court. Say ye nyani pam ye de nasi form yes sir. San ye man be sesa. If you say obi su say obi nya ne mayi. Wan nya ne mayi no man asesa. E dia sam kura ni. Ada na binding to me mpe asotwe sika bia. Police chi obi a entempa ye hwem from so no a. Ne atitekita ma ju sika. Say be ya police kro no ye betim dia ma o makatua na kwa ni mu kakra. No jeje bra bro frofo kwa mu sa. I so bad. We are no say I say order from above. What other? Don't say me above. You from God because you dear Chisa and what? Me ko baby. Obi me say, hey, Papa, ebia ya san lie. On person mu yi me fa hum say no. Me nye di pansin wo ma me beto wo. Mo ma me nimbi. Anya bi akra se maginchia. Anya fe. You see, say yetimi chire sa de we a. Ebe boa yen. And this aye de sa wo man no. Hey, Shabreben, ye did gentry ya name yo, ye dear dinch in the cacro. Nankwada ye bay, or may be a bona bedrin, dear ye legacy ben ye DJ. Okay, I was here for Papa so the Bessia, young fast like a see Emma 21st clinic. The sciatica expert, Omo and Asamasia, Medim friend and Menim bro, me cause what Kyle, say Yanko Poya Duma, or China. Na Menim dwumadie no ye beye e de free wiamoase e na e de aba studio ha ene Sompa TV no kwasem ni say ochena concern for amowo wiamoase ne abusuafo amowo ho nyina no ye behia na ye nua Kwame Chei yenso ya ye bibi e de aboa no bomodin se obekoso afre number no ana wodi bibi e betum e de amayen 0242 934 864 0242 934 864 akasima enkono na nonsia abo mefa sida ema 21st clinic obi biara yade etete wo abrabo mu no bomodin se wode wani ebekere wasoeye enkrabata no edoso maka kire se santimantem ha na wo a o ahwa overseas eho ena owo wode wani akire mampon kwan no afa radio nchen on ho na 21st clinic ewo Court Junction yewo ewo Boase hye nso se woduru takwa sisi ya na kire se Nyankopon adom Roman stores no
yɛne wɔn ɛna edi nhwɛni mu ɛne nkyɛn pɛɛ Zenith Bank nso ɛwɔ hɔ yɛwɔ Brekum yɛwɔ Gɔɔso yɛwɔ Dwabo so yɛwɔ Debi so yɛwɔ Nkranza yɛwɔ Wanchi yɛwɔ Tachiman yɛwɔ Dɔmi yɛwɔ ɛhemfa Kofodua ɛhena minka biem nkɔkɔ nyinaa no 21st clinic aso yɛ ɛwɔ hɔ hyɛ no nso number no gusu yɛ 0540311311 0540311311 takrade o fie kuma number 9 ha hɔ ɛna ɔwɔ yɛwɔ Brekum yɛwɔ Sunwan Koto Krumaja nhyene hɔ ɛna 21st clinic aso yɛ no wɔ ɛna awɔ so adog ɛgye ne nyinaa no Africa nyina no wono na ya bona baso se udru East Legon American House nchen ho pe 21st Clinic Research Center no ho ne wo edan pe ni mu niema ai uwura mu atimu say yes Dr. O say baba ma o say wo hwe dan ni sa yes just say love wo no wo soro yeah makofa no mu pen sa fantastic East Legon ho no I'm telling you yes yeah good wow dog God bless you abusia for menkɔ ahoma no so na menkɔ nkɔfa ɛnɛ truth ho asɛm a yɛka yi no vat yɛmfa dodoɔ biaa producer se yɛmfa at least 5 course mate producer meda ase mebakyɛ wodin ne baabi afrɛ me firi international man ni diwatu adratu for papa pɛɛfie ɛnɛ time ni kɔrɛtimenti obiaa nyame nhyira papa yɛnya panyimfo bi sei no mu bɛtuyɛfo a ɛyɛ a na yɛasɛ bi na yɛde bɔ yɛ bra na Ghana had the protocol asem die enya de be twem ja na nuntu na ma o mining ko ye no se ko bank kula o ko use ka no bi betu a je protocol ye adwuma wo papa nyame hira o me da se oyebo na hina pa cha odi ni ba bi afra mi free hello oh kafra me ba cha odi ni ba bi afra mi free Tofi afra me ko me takasa ha kenya okay kwa guma minti o Tofi ene area ye fa se me ye da masefa na ate papa si nyango pon hira no na ompa no pantin na nim gel nya me refa no oma ne mmoro so na wo Tofi so nyango pon so nkoso hira no onye okese ko onye wa papa nkentin na me hira mo pa ni mi ma je amodie dikano so me sene me dia ba nka be kan wai mate me da se bajo wodi ni ba bi afra mi free Tofi ko yi hey Pema jeje ni mdodo pancha de kala jinja ma kwa mene pot ni die nimshe. Nti osinia. Ya ba fenya ko poncha na pa. San me brain no aka. Penginya no so be du Ghana Asia. Ye wi. Penyi bu ho me to mpa abro ho. Se dia papa ka he obu a chopa no won obi no obro se dia abro bi. Tane ti eji bro bu ho a penyi bu ho. Wan pa ju e. Medasi. Pacho odi ni babi afre mi free. DJ Tofiakwa. Ba mena. Me ma wajuma. Ajuma dasi. Me pacho media ni timo. So na fe mi jabre at a market and me di me juma. Mo mami nti o. And you made the better papa. Awo ntete awo dia maye. Na Ghana e be fa ke ye di so a. Ye so maye ni e be kan. E be tamana ni ko ni bi so. Edi nyami sia no no nyane ke man paten kan wadi o. Ate medasi. Mami fa last call pacho e break. Pacho odi ni babi afre mi free o hima. Pacho afre mi Rose mi Tofi. Okay, Rose mami nti o. Papa ma so mo kan e fa ma ko ma fi pa e language no. Ghana ya tsano. So se Ghana o bi o anu ka go fo ka ni e so sa won ti bro. Na se ya so ya ka sa ye de. Ha. Bad you know what can from a Puma pa. The now school ba. May how more bro so be great. I feel now I'm no but I was one man so school. Now I'm no more kind. Na me kura ho tim twa ne bakoto se wo ka twi. Hey! Nothing. Baba, yes, sorry, so na yako. Ede na udi ejae. De kind of Baba me da se wate. Aseda we rade. Many achi nkomo no de hia me o mesre. Nyamsum krisosum ne yekeken kan nyina na practical. Enye theory sa. Okay. Enti on se me kan se na menim se BBC. Yeah. But I don't know ha me. Tinka mesre se wochina de ni twam kura enye ongoing. Okay. Because sani awkan no na yarehwemu no ebechi break kakra pa enti momye nyina ye mmoa okay e yasudi a onyame de atoe so
na yenua no ntumi nyankwa entra se hwe ne ba ene ne yire na adepa bi enyame peso fa na setrem de ba na tumi aba eba sa na yenso so ye trene ne dɔɔso so wo bompa ya ne nyame ne watie wo na wo hyira wo ne ko ba se ye ko bompa ye be wie na fe asɛm hwe obi ne yetiri mu ɔdene a ne yenko a ne yedidi a enye asɛm pa wa so ne di ne de say Yesu asɔre anya wa asɔre you know ni pa be na wa asɔre asadi krom ha wa so wa asɔre no ajenkwa no bepo ama wonu mo wonu wo pe onu anasɔre de dia azɔ no din the Victory Outreach Church na ye besisen din no ye pese abrochire die no ne Ghana die no nyina no din ba ko enti enche ye be ye ho som na ya be no Victory Missions name for now the ye Victory Outreach Church your branches and e bi so ama no ne na ka kuma bi no masifom sa aka krebi no me nyamdwuma 40 years wow mfie mi no and 14 mate ye be celebrate me da say ne dey ede Apostle Paul Kofi Ajikum papa me da say pi me chia mukase hima nyanko ho nchira no mama baby okay abusia for me da say pi koswa na Sunday efabre 0242 934 864 0242934826 Eradi Nyankopon enka ho medi ere Tofiakwa nyame adoma ochena wiamo ase ehia ewo ho kama Die waguo no